Hey, tete kwa from wanyankurumpono no. Ono ne suma na difo woni buremu. Ebrenu nie ewiase nyine behunu de wanyankurumpo. Nam na difo so etumiyo. Odifo Agyeman Benjamin. Otre nini no. De wasuma no awieye buremu no. Ose wonfa na asem emeji ne manyina. Osuru nyankurumpo tumi ni na hoden ahye no ma. Odifo Agyeman Benjamin ose otie ni beye nyame manyina dia. Sesie wo dwumadia watu ne din. The voice of truth so. The voice of truth. Onyankurumpo ne no tiamu mranu nyina so. Hwe Odifo Agyeman Benjamin wo dwumadia watu din the voice of truth so. Our Royal TV. Eye live ubehunu awurade nyankurumpo difo yi. Ewo dwoso bomfa. Bonwe junction wa. Voice of truth. Eye kokobonsem kwa. Amen. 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 Yedase Fradiasi. Bedofu. Medin Odifo Agyeman Benjamin. Voice of truth. Ebrena no penso me no hie. Anapaye de Kristo Yesu ase. So na me humo bore ne dum so. Na ode da fofra kye. Na bedofu. Ifri na anu fiada. Ene me ya wohwe mi. Enuro fi twam ne na wohwe. Me kra re papa. Ewo mi na adentia ensem bi akoso na ensem na akoso no enye se bia eye me ya anase ehame nemum ensem na akoso ni nyina no enipa bi nu na pese Nyankopon ahini Kristo Yesu ahini no nipa nyina chinkan etofom na medofu onse Kristo Yesu ahini no se odebema nipa enya soro ayekoye mu begina so dia amaye ena odebema nipa enye enwoma yetoye mo Kristo Yesu ahini no se odebema nipa na nipa wo asase so na hu de ye bone ene de ye papa na wotena asase wisu no de ye papa ena wo yoye wo se nipa ena Onyankopon nam Kristo so na ode na henie be ma na mahwade bi ama matena se hu se enipa bi no pese Nyankopon ahenie tofom nipa bi no mu from asofo anasa asempakafo na se Odifo Agyeman Benjamin me kra tiase no enina me ka Onyankopon ahenie ho asempa Odifo Agyeman Benjamin na no 2014 Onyankopon na Kristo so be yi ne ho di kire me soma me amanama enche se me kan kire ga sensori adoso agro na nipa edi ndi ode asafo no ho atemusem abonefosem asafo na chiwade na mumuyo asafo no seye na tuachie eno nsem no de soma me ndi Odifo Agyeman Benjamin mensem no enti sasa ne asafo ne de ndi nye nipa nyina na tiase na nipa nyina na gidie de otiase no otiase a eye de manekra na de ontiase no ontiase a onso twaso wotena ne baabi na se ontiase de a emejira baabi nkase enye Nyankopon asem anase eni turosem na medofu we ya me kan nyina echi no yenkotie efia de twem nura na awotwe asem bi ko so Ghana na enipa no a okasa asem no eye me kra ya na ma di ne kra ho yawo se ogu Nyankopon ahini ehu fi na oyire Nyankopon ahini Kristo ahini de kira kwai na nipa no fe no sofo anase sempakani yekoti asem na mrazisia Jemeso amen. You can't go to another me can false prophet. No. You just say me cut 23. Matthew 23. Young shall be all. O say Christ atrofo. Matthew 23 verse 23 no. Matthew 23 verse 23. 24:23. Ano na so be ka se be Kristo no wa na so wa munyini. O say nyini na Kristo atrofo. O say wo saka no.
atorofo no na koso no ye wo Kristo atorofo dane semsan what is omo dane awade asem no does it omo claim say omo na huru Kristo so omo boa tana fidios wa se mo be sane ba se die asem ni obi nso say Yesu anyina bodwe se enti wa ma yu abodwe se du akobo nsam jem na ye ni abodwe se no so mo ma duru odada yani abodwe se ni bia no so mo nyina temu na nim ho straight oh yes because nyame obo ni pa no wan fa bodwe se nkanto nkwaje we kure kan anka baburo ho make any sense bia anka baburo ho abodwe se yantwe wu trosem no mu se ya jawa bodwe se boy si bia jijan bibri so yes ya tio classifo na kika sansem huru ro tell about the prophet Jimmy Bible na da ho no munti asem ni Bible na da ho no dia yantro him enkofa nka ho da bi ugina onko okay guys Ezekiel chapter 5 no what's the you kenka ho Ezekiel chapter 5 verse 1 wose na wo nipa ba fankrante na na fa ye oyifo yiwa na fa yiwa tifi ne wabodwe se tio abodwe se na wo si enya no ahanso de wo se fankrante na nam wo yiwa tifi a fa yi utire ho wo no ase ya bodwe wo ya fa tire wabodwe se ujaye de o se yo se aka no ha no so abodwe wo se Yesu enyina abodwe se ntimi obi enyine de ya samba kumaka bodwe se what is here de woni ba no ho a ho fi do ye pa demon na tinimu fi abosom ni ade wure na be jira ho nyame afra me o kasa keka oni quotation support fi abosom yo ma kwa mani what is here o me fi abosom gurawa ye wo mo to yo bi nani na jo aya samuel me say anyama bi ani pa nya no ho o so bu twa so no mo bad teachings bad doctrine what is here nobody abato ho twa so na mo ka boni asem jawe na me kaboni ani me pa sakra na dwen obo ko gina boni kati ani pa so on sakra na dwen free me bona ho na woni Yesu Kristo ni na ne kra nya nkwa no akogina sa bodwe se ko gina asole nhihye ye nko a do mo ma hihye oni wo kura ne dogma wo betimi dia betu egu bi o ende wa wadwen o bedofo mi bisane se Bible ne kula no efiri ne fa eye de fi maja Abraham Noah de fi mo di fo hin no kono so de fi mo di fo Mose no mba Joshua di fo no di fo Samuel Elia de fi mo di fo Isaiah Jeremiah de fi mo di fo Ezekiel na hunu Obadia no de fi mi wo Kristo ni Yesu Kristo no Bible na ye ni wo de ya no enum no he kasa na se oboni tim ne kasa na mehwe nsemi a okan yi nyina me le hu na che ifiri fitiase on kanya nsense di ba benya nkon ne mo kanya nkopon asa ne di peni mani munyam o kanya nkopon asa o di peni ani munyam na mame nkai kwase wu ase Bible na okenkai no Bible nya de okenkai de hunu na gobe hunu se odi fa de Benjamin me hunu se mi na Kristo ne kai tinya Bible no okenkai oni hunu Bible na eda ho no Onyankopon wo na wo de ama wo nam Kristo Yesu so odu betimi esua wo ma nyina bi na Bible no betimi akenkai na nsu de wo hunu nso na no Yesu Kristo ni esua fo ne nam no Yesu na o kan asem a na esua fo ne ntiase eno kwa ni Yesu Kristo di ya kakra de ma wo se onde onso o ba ne nche no asem ne ni pa nyina no de ma wo na esua fo ndo de ama wo nti asoma fo kwa na edi Yesu echi no o medi Yesu echi yeso medi ya no moti Kristo nsem asiu ana moti Onyankopon asem asiu di Bible na da Onyankopon asem no ye mfa ma kenka ye hu
ene ti ase. Number 2, me kai brother ko se wiase. So obi jai wi no ma na nche se wo hu Yesu. O de opa jai wi. An korema jai no eno nche se wo hu Yesu. Number 3, unum se osomafo po no no wi da no wajai ansa no hu Yesu. Nti se wan wi da eno wajai a emfa wa ho. So one read that and which I don't find one now, yes, sir. Heaven never and deceive one casa or crana here. Yen shall send you, met you a sempa. A chee do me and son. Ni moi. A yetu. Yen take you so you send your kind. Tiasma Christo kind. Now who said bag on so who goes who can to make kaya. Yet your king kind of him. Or see. Ebenu jinaye Yesu Kristo bu bebi na suafo na antiase ene omukọ Kristo nchei ene omukọ bisa no asem okan no se desitie di nchi okan sa ade di asem Kristo no wonam no okan no suafo na antiase me ka o se brother agosi egua nyamesam no mese enye so ntime kenkaya na wunimu Peter mokrade na Yesu kan wotin direct Omotina no ne anonso bo mon tiase. Nde ntisa wa emfirinhia pii na wo bekenkan na betumi atiase. Ma men kan kyerew. Tie Kristo asemo kan ye. Oni asuafo ne ntem. Osi na asuafo no ba ne nchen be ka kyerem se. Aden na wo kasa kyere won mebum. Na obuase won se. Modi wodi amamo se munhunu osura hini mu ahuntasem na wande wa amfama won wata sema Kristo Yesu ka o ka kire suafo se o mo suafo de ode yankopɔ hini na ma won so hunu ntasem wie no se nkrofo ne de sa nkrofo na o ka se o mo de no na yeso mu ya abosomfo no mu nya akonfo na ye Israel ma asofo no ma jo nyankopɔn de o mu ne Kristo ha no o mu nti Yesu nsamasem o mu na Yesu Kristo kasa asem we dia kyerɛ na ma mentwa so verse 12 wase na obiara a ɔwɔ no ɔbɛma no na wanya aboroso na obiara a oni no de ɔwɔ mpo ɔbɛde ne nsam verse 13 ɔse yɛnti na mekasa me kyerɛ wɔn mebum na ɔte nanso wɔn te aseɛ verse 14 ɔse na wɔn mu na Isaiah odiifoɔ no asɛm aba mu sɛ tie deɛ mobɛte na morente aseɛ na hunu nso mobɛhunu na morenhunu nde wɔn sɛ Kristo kan sɛ ɛmmara no yɛwɔ wɔn na nasɛm yɛwɔ wɔn na wɔde ama wɔn a wobɛtumi akayɛ hunu nanso hunu ɛna abɛtumi akayɛ ate sɛ waka yaka asɛm bi ɛnso wonte aseɛ owie no sɛ na mode ma no fafa o sɛ akwase wado no fafa ne di Onyankopɔn ni wonim benkum nim nifa ɔman no wɔn a wɔnani afira ɛna nim sɛ o ka Onyankopɔn na sɛ Kristo asɛm ba me de hunu sɛ bola na woyɛ ewira meni watemo me ka no korɛ me hunu sɛ bola ewira ɛna woyɛ nti sɛ o kan to aso a o kan to aso bɛka sɛ bi akyerɛ wo wɔse na efiri sɛ ɔman akoma abirim ɔsɛ ɔman akoma abirim na wɔn asom ayɛ duru na wɔamuamua wɔn ani na wɔamfa ahunu ɔn ti Kristo sɛ n'asɛm no yɛwɔ nkɔfo gu hɔ a ɔmuamua wɔn ani na ɔmuhunu nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ wobɛtumi ateɛ mu akyem na wo kɔn ho ntiri nyinaa asɔre na wobɛkasa abɔdwesɛ ne yɛnturo no Bible ne mu ade baakɔ a meda Yesu ase ne sɛ ɔse mmɛka nkyerɛ wo sɛ mako asɛ bɛyɛ a masɛm ntɔ fam na ɔma ne nyinaa dɔn sɛ me na maso no nti Bible no obiara deɛ kuta de wiase no ɔde abɔdwesɛ ne nsɛm abɛhyehyɛ mu na number 1 wonim sɛ
akwasi wa wanka se wasi nkwaje kwa na ufisi wo nkwaje kwa nso ache wonse wunim eye wunye muye ne bia ni da so kakra ho de mam na de me ka kire wi so se se ya na abesum Kristo anya me show bo se ya wo se wusi obi tonkuto obi to samana obi tonkun obi ba afode me ebe obi emergency to ko bonsem de ma me ka to se bonsem de wo dikai wo dika ko se wo dika bonsem de mo ansa na se di fo na so fo na su onsa na ba me ka to wo dikai wo bonsem jem ansa na e di se bia me ne wo kasai finne ne ti ma du ma se ne sa kira wa be wo so dika wo bonsem jem wo si abobisen wuni bi wo si abobisen wuni bi yo ye bo o video no say you wanka so no masem me ni atoro o si abobisen no wo ne wa pala no wo si wuni bi nti abobisen na wuni bi no e ba cho nyankopon na wuyi ni boni aye se de na no wuyi bo sefenfo boni aye na na se die na na pesa wo kire bi ase so kai 2017 so retia na me nkanya me sem fa yin ni pele mo nya na me nkanya fanzi o me nkanya me sem fa mpe fanzi o se de wo tie yi ndu wo se abonise ni wuni bi na eye me kra ya na mani wu ama so wo Yesu Kristo dini mani wu ama so si wo Yesu Kristo dini mani wu ama so se Abraham nyakopon na wo so no na mani wu ama so somafo Peter osomafo Paul osomafo Yohane bi Yakubu wo so mu nyakopon na wo so no wo so mu yefunu odi fo da beda me na me ka sero na mi wi abekire wo mu sa wo se nyakom na de wa ele ye yefunu wo dwuma na wo ya wo de 22nd February akwasi wo matru challenge ama memenda wo hwemi ne na wo twe memenda wo hwemi ne na wo twe memenda wo hwema no be ne na wo twe anopa 11 akwasi wo matru challenge ama hwemi kuma si bibiri pa na me ma wunu se wo tisi obi sinya kopon so manu a no agina yi wo sinya me ama wo se eno de ma wunu se wo fiti ase na wanka se wo si wa henie kwa John chapter 8 verse number 44 yenti onyankopon ti asefo asem a o ka kire wo yenti Yesu Kristo asem o kan na enne de mu jambre na so wa adwensa kire bia ankoye kina na wa mu ma hunu bi wo mu se wo ye onyankopon ahini hu dwuma na wo peli papone na wa beka na ada gini mu ada sesan krofo sori de mu nipa na ada kogu asori mu onso so na krofo ba me nje krofo ne ba yi na mu besachira afa hu se krofo na sachira na o ma kwa so wa kwa bi na fo so cha se bon krofo deliverance sawo kai hon die ne house a die na ko se mu ha wo peli wo biase die na wo pe wo die mi bi sa die na wo peli biase onse wo so na ma me kan kiro so oman no waso na se oman no ani bebu a ye wo nse bi wona kan se ni pehunu ba bi ofiri na omumu nso nya be fam so Kristo so be fam so amani pehunu ba bi o gina ni ba bi ofiri wutime ka se wo soma ni pa konkrofo aso de dem se yem ko hwe de ko so ni be kan so na da be na Yesu Kristo use na spectator da be na Yesu Kristo use monetary offense software se monetary se ko monitoring ko nti Yesu kan sama na fe waje so ma Peter mo so mo ko hwe de ka fa mo ye e dia no hon be no nti mi wo we onso so man o ba e wa mu se me ba for de 100 cedis o ma me kan so se ba for de 20 cedis o ma me kan so se ba for de 200 cedis o ma kan so se ba for de 50 cedis o me se me ya sore me afode me ye bo yakopon adwuma no 20 cedis ni 1 million ni 2 million ni 5 million me nka bi o 1 cedi for so lembra me nya bi o ndo se o mo ba no manya me ho se bia me kan kire ndi me hu ne se ni mu no e how wu mu e how se me kwa do manya me hu asema me kan kire ndi enti ba bi o firi
John chapter 8 verse 44. Kiase bi Yesu kan o de kirewo enne na Ghana fo ahu ba bi ewugina ne ba bi ofiri. Osi na modie moja a bo fi no ene wo bonsam. Na moja na kono de na mo pese moyo. Na mo agya ono na oye ogudifo fifiti ase na onyina no kreso. Efise no kreni nimu se oka atrosem a efi onore mu no oka wa ya sema Yesu ka wasi awasi ewa wanja ne bonsam so ka so se me fie bo so na de me yeduma eno de ha me kra e so ka kire Kristo so wa honhomone eno de so se me fie bo so na de me yeduma na ha me kra nshanka Yesu dini ba wo de Yesu se wanja ene me na me kan Yesu na wo so ye daduma no wo se wanja ene bonsam na wo wanja na kono de na apesa oyo ene wo se di na apesa wo ko se wo ye wanja na kono de wo se wo kan sem bia asem na wo kan if you want ka so mu na wo kan na wo nyina no kore so onu se nyakopa ma wo se na ase nyame ma wo se na Isaac konkun ni nyakopon unso onu de onu so ama wo se to wo se de wo kan if you want ka so mu on se de wo kan so se if you want ka so mu do won se de nyakopon esi asensitie won se de Kristo sitie de se nyakopon ma wo se na se odifo a beja me ho tainchi se wati atena se ne wakolai se nyame ma wo se bia Yesu se wo akosie wa wo ja ne bonsam ndi me se waye boni aye ewo boss FM efo so boss FM efo so ebra mo paja o fi mo broyim ne ru ba tena boss FM obi ba na bo bra wo kumase o si edum dai obi e radio no ro ba tena so unya ba bi tena ye no o fre radio no udi nsemu na o mo pam wo no o fre radio no apamdada se radio no twem so what you say o se ma me no radio ni ya ye lesbian by bra no ma wo kasa na o de pa on fa so bone na wanga so ye lesbian no unya ba bi tena ye no wa be na pampam u mia na ma na wura fom na no aduane mo no na wo die didi na me fetch na radio so ebra me so de tia me 2017 na me catch se ja de wo ye no na mo se tro se madodo ewo se ye be hu se abonefo aba asase so mo se tro se ma me catch o se kai se 2 Timothy chapter 3 verse 1 going o se se bra ni ko wi a nipa be ya ho pefo abuso sen kafo bonia ye nipa bonia ye fo na me catch o se ndi se boss FM fo am we gina ba bi no ko gina sika FM na o se e ya pam dada na atwam dia kai wo se Onyankopon wo kyerɛsɛm ne kyerɛ wie sɛ kyerɛ no wo kan ho efiri wo ko me bisa wo bra waka bio ndo nsɛm ya o se me yɛ bosomfo no Kristo afam so wasesan me da Awurade ase se wafam so no wasesan ndi Yesu se wagya ne bonsam esa wo so ka asɛm bi ya to sɛm a efiri wo mu na wo ka ndi Kristo da wudi no ho danse wo nim sɛ ne gya mo wa bɔgese ba wo na wo ne boni aye me de nim so firi fiti ase na wo ye boni aye ndu na wo ye boni aye na wo se Yakopon ama bɔgese ne nkyira nko Yakopon se ye hwɛ picture ne da so no ndi Ghana fo nyina hu se wo gyina aye ndi bia ansema me kan honamfo nyina ntiase honamfo nyina ntiase na honamfo so honamu nipa omu doso se na honmu nipa to mo ntiase ti woda TV ne so no aboyese no obi nyamia no bi na wayi atogu ena afi wo beyi ni boni aye anaso wa ma obi kura wo no akola ni nyina na so wa ma obi en wayi atogu dia wo se wo ka atoro sema wo se bonsam ka atoro sema firi mu nti won se asama wo ka ni firi mu fansa guti ko se ngwa ne su twato to won se wo kura asase ngo kan awon tiase won se asase ngo kan awon tiase nti toro se ni ekuta mi ene wo he TV am ti so a toro se ni ekuta mi a obia a obebi sam se odifo toro se mo na me de toro se mo be hye machi
me de twerɛ sɛm ne hyɛ m'akyi na meka kyerɛ nipa sɛ menni twerɛ sɛm a nyame ama me twerɛ sɛm a onyankopɔn sɛ asɛm na maka no yɛ atorɔ sɛm nti magya ɛne wɔbɔnsam yɛnkae nyame nsɛm kukukuku nti quotation wɔn sɛ da bia ne preaching so wonte aseɛ ɔkeka wo nsɛm basa yɛ ne suma wo wote aseɛ nipa ma menka nkyerɛ wo wokɔɔ sɛ yi ma wo mu agye sɛ wowu awie wokɔɔ sɛ yi ma wo mu nti yɛfɛ ne sɛ ti asɛm bi a Yesu ka twa atoo ɔse ɔka atorɔsɛm a ɔno ara mu na ɔka ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔtorofoɔ ne atorɔ nyinaa gya de wɔn sɛ wɔne wakora no mo sɛ wɔsɛ wakora ne yɛfɛ sɛ ɔregina Ebenezer nti wɔn nti na wakora ne yɛ ɔregina no Ebenezer da akɔ yadɔm ma menka nkyerɛ wo sɛ wɔni da so sɛ Ebenezer da akɔ yadɔm ɔpampo so wɔkɔɔ sɛ mu deɛ a sɛ bi a wowadwene susu na kyerɛ so wɔkɔɔ sɛ ma menka nkyerɛ sɛ asɛm wɔ ekura wɔ bi wɔ ano aka sɛ Nyankopɔn ma abɔgye sɛ no wadi ka bonsɛm dem ɛne ne ansa na waba bonsɛm dem wɔ meka kyerɛ wohia adwene sakyera ɛne wadi ka wɔ hɔ ansa na waba bonsɛm dem no sɛ Yesu si sɛ obi a wɔka atoro sɛ no wagya ɛne wɔ bonsam ma mensa ka sɛ bi kyerɛ wo Proverbs chapter 12 verse number 22 tie ansɛm a ɔkeka ne basabasa saa no na mewie aba ɔsi Awurade akyiwadeɛ ne atora no Awurade Nyankopɔn wɔsi obi a ɔkyiri no deɛ ne akyiwadeɛ ne atora no na ade ne nyame ama ɔde sɛ na ɔka sɛ nyame ama obi na da so ka nyame asɛ musi nyame so wɔkyiri kɔsɛ wua sɛ nyame ama ɔde sɛ na ne wakola no ɔnsɛ nti afei wo so wakola ne original ɔnsɛ mo mu asɛm nyame ama na bu abɔ ho ti sɛ ɔso wakola no wɔyɛ original afei deɛ Nyankopɔn ama wiase nyine hu sɛ wo no wakola ne na mu yɛ fake deɛ mu susu ni sɛ wɔyɛ fake no mo na sɛ mu di kai ɛsɛ mo na mo ka atoro sɛm ɔsɛ Awurade akyiwadeɛ ɛne atora no owieɛ no ɔsɛ na wɔn a wɔdi nokorɛ no ɛsɔ n'ani nti sɛ nyame ama abɔgesɛ na ɔka sɛ wɔn abɔgesɛ wɔdi nokorɛ na wɔn a bi ne wɔyi atoro bu na abɛgyina wiase nyina nim ka kyerɛ sɛ nyame ama obi a brother ɛnyɛ atɛm na mepɛ sɛ medu nka mɛka sɛ woabɔ dam nyamesɛm na woka no ɛyɛ dam na woabɔ saa na ka mɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ dam ɛna woabɔ abra wɔyi nyame ama bi a wɔyi atoro bu no wɔbɛgyina wiase me odiifo adwuma bɛgya me ho tae nti wosi nyame ama obi ɛyɛ dam nti Yesu se Nyankopɔn asɛm se nipa a odi atoro no ɛyɛ akyiwadeɛ afei hwɛ sɛ woka nsɛm bi a yɛ adwene ansa na waka ho na woka nsɛm bi a kae sɛ atemmu ba na atemmu di w'anim nyɛ baabo na akenka sɛ yɛwo sɛ bi a woyɛ asoro na sɛ nipa aba wo ho na ɛsere na kae fa wo nipa se no kae fa na ɔwɔ nipa se no kae fa deɛ nipa kora gye ne di si ne Yesu nti Israel bɛyɛ na wodi kae fa kyi o ɛnsɛ ne ɔni nkwa na ɔni nkwagyeɛ so kwae onyame fa Kristo so na na ɛkyɛ ne so na hantan nti ɔsɔre kyɛ Kristo kum Yesu awieyɛ no ne asɛm o enti sɛ yɛwo sɛ waka asɛm no afa bi a mɛka to sɛ hyɛ aseɛ ne ne fa wo sɛ guti ne su na wokɔɔ sɛ yi asɛm wei nko akora waka no hwɛ amɔnefoɔ gyina berɛ baako David nnwom wɔha ne baako ne yi mu ɔyɛ nson tie Awurade asɛm atorofoɔ gyina berɛ baako tie Awurade asɛm Psalm 101 verse number 7 ɛyɛ ɔsɛ diifo si diifo atorofoɔ kɔbɔ nsɛm dem ade nti ɔmo tɔn wɔyɛ ɔmo tɔn sama de ɔmo yɛ na menka sɛ ɛyɛ o ɛnyɛ o ba menka nkyerɛ sɛ de ɔtɔn sama ne de ɔtɔn wɔyɛ ne de ɔka atoro sɛm ɔmo nyina gyina berɛ yɛ baako na me ya na yɛ me ya sɛ nipa bi tɔn na nsa wo kyerɛ ɔmo kwagye kwa ya ɛyɛ me kra ya ma sa nkɔfo ne kra sɛ ɛhan wɔ hɔ na adehyɛ wɔ hɔ nyame nko ɔmo susu ti ɔmo kra aboro ti asɛm Psalm 101 verse 7 wɔ se deɛ ɔtwa nkontompo renkyina me ntomadan mu wate nipa a ɔka asɛm a ɛnte saa ɔse me ntomadan ɔntena mu nipa a ɔtwa nkontompo Nyankopɔn se ne ntomadan Nyankopɔn ntomadan ne deɛ na henie o
wɔsi nipa bi a bɛka asɛm a ɛnte sɛ deɛ waka wɔsi ne ntomadan ɔntena mu da deɛ a ne yɛ ɔsɛ wɔkeka nsɛm bi ama Ghanafoɔ aka sɛ woyɛ adeɛ wo pirikyi o m'anim no bɛsɛ bɔɔla na woyɛ wasoma me na ma menka sɛ kɔsɛ wu a na me wɔ hɔ ansa na woba na me wɔ hɔ ansa na yɛwo na me wɔ hɔ ansa na yɛwo Ghana asase so na twerɛsɛm na ekuta wɔn nte ase na nka abom sɛ me ho asɛm Kristo Yesu na kae me bae mfinhyia apem ahenkon aduosia nsia 1966 years ansa na aba asase so Ghana asase na ma na me wɔ hɔ me ho asɛm Yesu Kristo na kae do ɔse menka nkyerɛ sɛ utwa nkontompo asɛm anya no kore wo kan Yakobɔ sɛ ne ntoma da ho ntenam owi ye tie de to aso yi ɔse na de ɔkeka atoro sɛbere nyina manim ndina ɔse menya me sɛ nyina ya abɔge sɛ no na ɛno kra nso me da Awurade ase abua wankasa so wofo sɛ wo abɔge sɛ na so ni go so obi ɔka atoro sɛm asɛm a de wo ka ne nyɛ saa ne tie ndi wo ka sɛ wuni abɔge sɛ na wafare ma so akɔtena hɔ anaso akɔgyina hɔ na nyame amabɔge sɛ ne wo yi atoro na nipa wo etu hɔ madwemma nim ana adentia omunyina ye nifrafo na ye nifrafo panyin na odi kai omunyina ye nifrafo e na ye nifrafo panyin e na odi kai ndi me ka se bi dia chewo 22nd February me nda ya me bafo twani ne na otwe anopa 11 Ghana fo nyina me enchi adubiri park number 1 akwase wase ensam na meka ne theocracy fo nsem me kura minim theocracy ne sɛ die yo minim sirisi kyerɛ minim ɛkyerɛ me kwa hwɛ mu theocracy wo sɛ theocracy ndi sɛ o Bible no me de bɛ na ɔtwe anopa 11 no Jubilee Park ho no me ba me mfa me die we ma wo ne wakora no ɛde na mba abɛgye na mama sɔfo foforo akenkan na abɔbɛsɛ no we film ama wo hu se Yesu se asɛm no mo de mo hwɛ mu hunu nti enu bebua magana fo nyina hu se wagya yɛ bonsam enu bebua me de bonsam na me se wagya yɛ wo nu asɛm se de Kristo pɛ se hu wo na ɛkɔ sem enu na bebua wo ba wo se se ya koma konfo ne ba bɛkyerɛ konfo ɔba bɛkyerɛ ba bia Yakobɔ asɛm se so you are sa obeto atwene obesel me ka quotation baako mienu miensa enan enum ensia mi wi awaso da ne yekotum seka won konanka edifo nyina wu nya wo botai no na ga besoma akokon krofo nsore dem se enkohwe bone meka number 2 wo se me ke kamen sem keke afi watin sama me kan yi me no wa me kamen sem keke makasa bɔgye sɛ Nyankopɔn so yi a ɔbɛkɔ bonsam de ntimi keka me nsɛm kɛkɛ ntimi be prufo fi Bible no ma kyerɛ wo me ka kyerɛ wo efi ɔsɔfo panyin makeo ɔsɔfo panyin anim ɔsɔfo panyin John Wesley efi sɛ Ghana asase baa obi ani wa wasɔre asase wi so no aka kyerɛ wo man yi sɛ Nyankopɔn so wɔn kan kyerɛ mo sɛ wa bɛyi wa bɔgye saa yɛ bɛ mo bɛto wadwene deɛ na me pɛ ni wiase na die ti na timbi akukuduro kan asɛm yi asɛm odi fo adabɛnya me ka kyerɛ wiase ne sɛ sunsum FM ɔse sɛde asefo ade sie ni ɔse mensi asase yi sɛ adɛn no ho wɔn yɛ wiom nyina no ho babani no ho baba afei die asase ma bani ni pɛsɛ wɔn anim so yɛ sɛ mama yi ti men kan kyerɛ barima biara a oyi na bɔge sɛ ɔbɛto na tone masɛm a me kan yi ni me nyɛ torofo men ka torosɛm wama musu we difo ndenim de gogwa tobe Yesu Kristo se do nam han mu no onsitio odifo ajma bega memena onim se no ho nsem bi epi meka ma me ka che o medofo kwa ga de me ka nyina wonte ase o beka se Yesu ye kana se no wo muwa ma na ka che
hwan ka se wo na me ka se emranse na dawo ya kata so ndo ayo be ka se odifo ye kan Yesu asem wo anti nkemuwa no na wo ye sa de ne wo so umfiri Kristo wo ho na esere eno so tie John chapter 8 verse number 48 ye tie Awurade asem John chapter 8 verse number 48 ye tie Awurade asem wasi obu Yesu se wo ahonhomone enkrofo no Yuda ma no ka kire Yesu se wo ahonhomone ndomo omo kan sa de kire Yesu no Yesu wo kana no tumu na so wo ye dai ndizosi me ye bosonfo a se Yesu kasa dia na ko akasa na bofra kasa afeti asoma Yesu kan wo se ena Yuda fo no bua se no se ya nka mpa se wo ye Samaria ni no wa honhomone o de se me ba ga na ha ba kuma se akontinsu me tiem sento trobento ni be so Nyankopon na Kristo Yesu so asoma me Nyankopon na Kristo Yesu so asoma me ba se won se o de makoma ti Ukrasi yo se Yesu Kristo bisi abentia asofo no mkuta adwebone no esusu se Yesu Kristo asem ne nipa akidi ndomu yo magi so mbe Yesu afi Yuda na ko hye Samaria entina de so de nya tuti Ukrasi no de me ka se bi atro se mo Bible ne kuta on me ni se ye kuta eye de wo wiase Yudia ni bia o me ni se de wo Israel bia me ni se de wo Jerusalem bia wo Bible ne kuta on me ni se ye kuta obia wo ne so de wo de mo se ye different ndina so wa ye Nyankopon dwuma 36 years ni mu du pa ya me di makose ti Ukrasi enye me mama wa ja bon san no tumu di na no ba kai fa mu o mi so ti Kristo no e na ti wu ndu si me ye ti Ukrasi ni timidofo ye kan Yesu asem se o wa honhomone no Samaria ni no ti asem Yesu kan Yesu say verse 49 was na Yesu bua se me ye me ni honhomone na me di magya no ni na mo de mo hye me ahohora ndo ati asem Yesu kan nti wan kana mo ntum ko kire ba bi o nsu gina adentia Yesu ni oman ne ko Nyankopon ahene ye ho Kristo ono oman no kompani isa ma ne ko Nyankopon ahene ye ho to muso wa honhomone wa Samaria ni eno si dabi me nya honhomone na me nya Samaria ni na ma tare ne to ko se wa me ka to se me Nyankopon na me di ni ya na o ka kire wi asese e ma ni yo mani echi yo mo ko bon sanjam wo nya no yi honhom be ne de ma ayi fa na Yesu be gina kai Peter be gina kan no Andra Paul be gina kan we quotation kura se Yesu kan Peter kan Paul kan ko fa bra me be kire wa bonye sem eno nka de Onyankopon so de be se de be se me de obebo abobi se dia kire na Ghana fo nyina hu on se o man nti bi da ene kire ba bi fi Kristo Yesu se no man nti bi da ti no man so wa honhomone hwe akwese wa me ka se dia kire ma hu du wo mo se asama wo wanka so bi kan wuchiri na ho mbe ne yehye wo matesa fi den bon san ho mbe no wo asama wo wanka wo bi kan wuchiri na eya wo yase obi aka ade ke yesa wo na aka me hu se Ghana ha de wo na ye last na me senkam de am ne yo mo bi masa so se professor Access Party papa ina Ghana o kan nya mesem on se o shase betena radio se jo obi ne nam so o kanya mesem papa kokore bi minya mesem nyina e ba kopenu ane trouser na papa ni timo on so kan sa asem ena no na wudidi o kaseti ya mi trouser na wo kan wunya no yi honhom be ne de ma ke se papa ne kan se boni o man ni do so aka boni fo sem no e ya wo ya ndi wo de wo ka trouser ne eye ne ka sa wo no wo huna ka wo na wo ya de wo na wo preach abasi wo di wo ye de nipa nyina kwa ma wo de kwai wo di de se sia Yesu kire se wo dina no ye de Ghana akra nyina ma wo de wo kwai. Number 2 o se papa Professor Access Party ne ye demon ana wa kala se o nam ne ntoma no tonton na me bisa wo se wo ntoma no se utwa wo ton wo soro dem o tiri dem no wo de no nya no we ha na ma wo kwai wo de che
entoma na utiri dem no de che ye de che wa so nti wo hu se papa ne nipa di ne chi no wo de Ghana ha no bia sore ya wo be sore etia no usuban no bia sore ya be sore etia no ti papa no so ni preach ni na ye wan adentia paka se traza ye woni number 4 wo se maka abo be se ne ye dog ma mintumi fantum me da Yesu so na me ase me se me tuogu me abo be se ni be ye fi babru me tuogu so se nye ekom ne dewo na nya ho kire me ka ho kire me ka so ka watoto ahon kire na odi Yakobɔ dwuma ne se nya ho kire ene nye ni pa ni manimunyam ena di Yakobɔ dwuma tina so de 22nd February ye hia me me dey na ho hia so fu bia wo se wo akwasi ewua wo ta na chi nde ya wo dese wasori ye tia me mu nyina mo nka no na mu hia me se de ba edinfo asofo atrofo enipa ahena ye bionu nyina ebo onwa no Yakobɔ na Elia so ka wo nyina gu fom na breda se bi bio awon totoso bia ne de esio ebra wo Yakobɔ asem be sane ba nipa nchei na me ka obi se na me wo ho ansa na kwasi ewua ye wo na me wo ho ansa na ye wo asem na me kan tineti ase na se wote so na won ti ase a me no hia na obehu maame ne woy maame ne bra oba na wa branche no woy ma wonya ha Onyankopɔn onam Yesu so obeje wudon ne bre obey na ade ba ko ne se onso ba wuntu esika aha so nim se de modifo ne sitie di se ubenya oje wo Kristo ho a modifo ne aje se wotu esika we de obia e dance ni obia no obodi fa dwa Benjamin chi no tu esika nti de eye adwuma na se de eye abofra no onyame nam Kristo so beje no o kire no wo de ne se efiri sabriko mo no ye na mo de kotu aka wo onyame chi no nam Kristo so ne de ha abofra no mfa wo ne da dodo adi ene na dodo e ba unhunu biem na unhunu biem no se wan tran se de Awurade pede a ene ekwa ebesaba on fa dum ma free na nkoye de opewo she fo abra botu aka ndina asofo asi nyame amom tumi ne nyame de ama wo mo no bitie sika ansa ne de ama wo no ko na akoye de opa on fa won nya de sika wie me de sika tua bi adim hallelujah mama na ase na mo free ban kenka su fabra fama ikina bra mpese miti na asema woka nyame beje wati emfa one na dodo adi na ase ye hena Techima me pacha okay wosi yare na dimfie be sei 3 years pacha wanu munuro me pacha ekwa yare me ba how many days ni how many weeks ni how many months me pacha say do time so mo ye exams ya this all ko hospital nti mama mi sa se bo ananye clear se emfa se si ye ye wo mu yi se emfa se nka school for me makwan na se du so mbeye exams a aje se yare ne sa sha ase ba me pacha mo bi school na emfa se 2 weeks time ana ye exams ya se emfa se chana na ye exams ya obetima tena fie be 3 days obekọ no na o ma sha ase sa 3 days ne jam me pacha ena so mo bi school for so a be 2 weeks ne so obesa tena fie me pacha oh abrantie kama ni na eto obetwa wati wontume home ase kata tie kotwa na eswe na ne ha no asi ni trimo na ne hwene ha no na asi wontume home o mama ni nura aba onum nuru na na ekwa se ko basa ne hwene na omu se eswe ni ho na atwia no na che se obehom nya fa nanum ampacho ye twa na eswe na ha no aye black
nti doctor no ka kyerɛ sɛ abɔnten mframa a ɛwɔ no ɛnkɔ na ne ɛwɔ abɔnten no nso ɛntumi mma ɔno no deɛ ne wɔ ne tirim no ntumi mma ɛna abɔnten deɛ nso ntumi nkɔ mepakyɛ nti sɛ ɛma hɔ no ayɛ black no mepakyɛ nti sɛ ɔbɛn wɔ a wote scent ɛwɔ ne ho nti metumi bisa sɛ n'anum anaa ɔsɛ maa daabi yɛ me tim nti sɛ wobɛn no a wote scent ɛwɔ ne ho sɛ ne ho scent wɔ ne ho ɛne dɛ yesu bɛgye ne wate ayɛ sɛ nkyerɛkyerɛ no a wɔhu no nti ɔno deɛ koraa wɔtumi wodeɛ wote koraa wohyɛ ɛyɛ deɛ hwɛ onyame bɛgye wo w'ataade no ɛhyɛ wo no ɛyɛ kama ɛfiri ha nyina ba yɛ kama ba wɔbɛti ne nyɛ wokɔ mu no sɛ saa nyɛ masɔre de ɔmu ka da ɔma ɔmu nim sɛ ɔnya bɔdu kɔ wadi mem hwɛ ɔmu mu ɔsere sɛ ntontɔn nti ma wɛde wobɛnya foforɔ atɔ wokɔ akɔtɔ mo no fa tetɛ wo nsa nto atade ne deɛ yɛ ɛnyɛ a memɛka kyerɛ wo mensuro obi anim kasa mɛka kyerɛ wo nti wokɔ a kɔpɛ ne nsa bi twatwatwa wɔakye weyɛ ghanafoɔ atadeɛ kum de ɔhyɛ sɛ bia wote asɔre mu a wote mu kwadakye nyambɛ wode ɛfa afa sika nyinaa wiase sika nyinaa fa bɔ afɔde nyambɛto adwene ne no ɛsuo ne se ɛsi na abɔntene mframa nkɔm na ne deɛ no soso mma nti wɔ hɔ a na ne hwene no nsɔ ne nsuo saa ne nsuo ba ɛne da ɛbɛgyae wakye deɛ nam ɛna so agya so na yɛsi ntidua wɔ abɔfra kraa so mede afiri no mede afiri abɔfra yi yɛwurade kristo yesu no kware somafoɔ yɛwurade my benjamin abusuansi kristo ne naase a wɔn mu tumi nkan ɛnia no n'ani awieyɛ wɔn de wɔn kra mu bubuo ne ahobraseɛ nyinaa srɛ awurade kristo din mu sɛ ɛnka ho yɛwura abusuansi kristo nam so wadi wɔn ayifiri mu kristo ɛnam wɔn mu asɛm so wadi wɔn ayifiri mu kristo ɛnam wɔn mu asɛm so yɛwura my benjamin wadi wɔn mu wɔn sum wɔn haw wɔn atete ɛne wɔn brɛ ase eti kristo asomdwie ɛnka wo kra yɛwura abusua yɛ adanseɛ yi ɛyɛ asafotoɔ yi nyinaa anim adagya adeɛ ahɛyɛ na ɛnɛn de ɔbɛ yi baayɛ ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔbɛ yi ɛwɔ yadeɛ ɔwɔ yadeɛ bi ɛwɔ ne so na ne yadeɛ no ɛwɔ ne so ne sɛ ne ti pampan wɔ mu enti ɛbɛn ne abiri bi a ɔbɛbie n'ano sɛ wɔrekasa no ɛneɛ ɛtumi travel bɛɛ sɛ ha wogyina abɔnten hɔ koraa wobɛte sɛ biribi ɛnam mframa mu ba na ɛnyɛ yɛwura ebiem ne nkotodwe a na watumi akɔn mu de asi hɔ yi ɔmaame se na ɔntumi nkutu mpo sɛ yi kotodwe no a na wɔntumi nkoto no ɛna no nso sisi hɔ miwura abusua wode nya abotrɛ nsɛm ne deɛ wɔbɛbɔ ama no akyɛn so ma wo sɛ sɛ yesu yɛda wo aseɛ yɛwura sɛdeɛ asɛm yɛ asafotoɔ nyinaa nimsɛm no ɛberɛ a wofrɛ wɔn bɛgyina bɛdwa mu ha na wode wɔ soro adom tumi ɔde adom wɔhu wɔn mmɔbɔ ɛkasa ma wɔn yɛnte break and go yɛnte pie yɛnte cast out deɛ yɛwu yɛ ne sɛ ɔsoro nam so nyankopɔn na ɛbɔ dɔteɛ ebi na asafotoɔ yi nyinaa ni tua sɛ wofae na ama aberanteɛ yi da hɔ sɛdeɛ no onyankopɔn ade bosuo bɔ nipa nwene teɛ wode gu ne hwena no yɛn nyinaa yɛne hu bi yɛwura wokasa gu so sɛ nea wode anwea no agu ne hwena no na wayɛ ama ne ti a pampan abɛgyina mu ɔkasa a enipa ntumi ntwemɛn no eti kasa ne nyɛ mu ɔma ne kasa mpo wɔ se na ɛma ne ntumi ntena sukuu mu nkyɛn ɔyɛ sukuuni sɛ wɔkɔ ane sɛ wɔbɛ fie ni ne nan yɛ hono na ne tiri pampan eyi ne firi nipa mu ɛn yɛwura ɛbrɛ wɔ so nam so deɛ wɔ mɔborɔ ne adɔyɛ kɛseɛ ɛyɛ yɛ nua bɛmɛ ɔmaame se
Every Sabrian basis on Mujana. One come call hospital, Brenia Bribia. I cry a week. One Besra, I am Sabia Bako. Nansu Sraka, you would do for my Benjamin, when you go for some only need to make a sell. Say, Oyamajo Benjamin Yanko Pomajo. Young referee Bra, Wakasama, the best Sabri on Majana, Omucha Hospital, Nesso, Edia Sama Christo Namo Sokayano, Eye Juma, or see Abranciano, Nitrimo Pampano, fly away, a tuko Oyamajo. Ebiamuso ne naina nanka ehon no emra ne mra no eno so ejai emse wunya wudi abusia nyame ayama wo etiewura abusia ise adekase Kristo na wonu masem so ayama won kra no omdi muani munyam se Esra Benjamin Yankopon, ne di to me kokro kese no edo yimu. Ma o saska se Yesu ya da wasie. Me hu ne menka. Ebuku to dwe ada Yesu ase. Sa abre ne abre nyina o mana ko anu asem kina. Jesus. Eda Yesu ase. Amen. Eda Yesu ase. Amen. Shanka Yesu dini. Amen. Shanka otumfu Nyankopon ni dini. Amen. So onam ne honhom so. Yes, Lord. No nam na ko anu masem so. Yes, Lord. Ema ne senchire ne eburu ni pa atwen no won ti ase so ededi. Amen. Tenas. Thank you, Jesus. Onum se ma me ho ha boso mon sori. Onum se adanse ye no kra no. Onum se waja bi wo. Onza no wose ne ba na hwini no. Wose na semframa ntume ye de emfam. Ana ma me wan kasa. Aw, se semframa no fam ana emfam. Ba chom from fam. Aw. Emframa na na osi emfam no. Eno nti na ma me de ne tie no. Egu ni ha no hwene ha no. Okay. Na osi ya de na doctor samo ye de mu ne din de say. Omsi DSPD we have bosome se nipa e moja ne di bosome ansa na ase ne de na enuru nti ye tuatua ne nuane bebre ne nuane na ye tua na se umma ne dia na woni e ba cho di mi de mi refi kuranti yesa ne ho to ne sa no refi aduane kura ye se woni oh ye da Benjamin Yankopon asi Amen. hey now see yesi mukotwa yesri bi ne faman watakona ba cho e kotwa yesri no omse ne hwene no asi nti mframa e wa ne hwene ne tokro na edemu na si de eso nko ohome ko no si na ye baba eno so asi ba nti oda na wabie nanum sa oh yesi ni nyina jai cho ni nyina ja ye ko hospital bi o kasa ya ko ya no kra ye nya 2 months no no asa ye mra ya no wa check ye so 2 months bibia nsi ba cho na me se won twen kakra mo fe hi na ba ye no tachima ba cho oh adia na ni kotodwe se wo kotokura ade se oye ni nan that is yoma pante e kwa na no ana hu yoma da yoma peso okoto a onu mu nsu age se ani kotodwe na ho kotodwe no pona e wo ha ne de na e wo fom ha sa kotodwe no e pona ba fom pa cho a de mane ye ne ya nteti mane nkoto me pa cho a ena se sia wa koto sa me pa cho a hey
kotodwe na kɔsɛ baabi ɛhyɛ no aberanteɛ bɛbu kotodwe bie ma mehwɛ bu kotodwe bie hallelujah sa sorry oh yɛ sɛ dɛ wasi asɔre mpo wasɔre mmerɛmmerɛmmerɛ dan wani hwɛ nipa no sɛ bu kotodwe bie hwɛ o hallelujah sa sorry wei mudi adifo Ghana adifo kyɛ bɛka sɛ bayifo ntɔma wan ntɔma anya bayifo na nyɛ ntɔma ɛde boa bɔ ne kotodwe nipa woyɛ bɔne a Onyankopɔn bɛma wɔ hawa yɛ deɛ abawoso nsɛ sɛ mo ka ada na mede wɔn bɔne ayɛ deɛ everyone na sɛ bɛɛbo so mi enum a nsia irapachane so mi nsia yes my lord abrante na hyehyɛ hɔ anana no hyehyɛ na ɛm sɛ wasa hyehyɛ ebi oh abrante kama wɔn hyɛ Awurade ale de bɛfo hunahuna Pacho classes. No so sɛ na ase school no kura nti ayɛ sɛ ama ne ntimi nkɔ Ka wa wie sɛ nkɔ wa SS ba ɛnam saa problem tam nti. bia yɛ bɛtwerɛ exam sɛ na wo na ba ba afi deɛ nyame ado obɛtumi atwerɛ BC wɔnyɛ sɛ wɔn tie wɔ bɛtwerɛ final exams ya na problem na yɛ deɛ aba bɛ no akɔda hospital po Pacho on sɛ ne nyinaa nso wantua hwee o sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wode w'abrabɔ bɛhyia ka ame ɛnhwɛ obi a ɔtɔ ma ntɛm wate on sɛ nsɛm a bɛte yɛ wo nti bi wɔ baabi ada fa yɛ adwuma ma nipa nka de wo bɛka yɛka sɛ wo ho ayɛ tan ɔse nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔn na ɛbɛgye asɛm no adi no akyi Amen. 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 Medofo, medi ndodi fo adwuma Benjamin. Ye de Nyankopɔn sasefo ase. Enipa na ye se bosom akwasi ewu a se bosom na de me ye adwuma no. Nyankopɔn afi de wonam na hu mɔbro so. Afi se akwasi ewu ase menka adwensa kyerɛ asɛm. Ye wo no wate obi a ye sa na yare aya ka se wonya agbone da. Wate bi da. Ɔma wo yekura ma ne yam hye no. Afi wo hu tumi na be ye adwuma no. Ɛnam de be kana to form. Ɛwɔ February ne de to so aduonu mienu 22nd February conference ya me no me tumi ma me no won se me kan no na danse nim se me nye obi sika o nti akwasi ewu a me ka tro wunni me ho asem bi aka o me won ho se me bre me ka na enye nne nti me de Awurade ase me dofo ma me ya ne ba de tirim doctor so emframa nkom na emframa mpie na akora ne hunu ma ne da yare ne kro bo ne di no de di ne kura me ntumi mo yɛda Onyankopɔn ti asefo asese ɔnam na po nu mu asɛm so na ɔma bɔfra ne ho atɔ no maame ne so hu na taade na meka ho asɛm no Kristo a wosoma a menti on sɛ wɔbaaye na wɔsesa na taade ɛhyɛ ka sɛ fa bi ne obi sikatu na amana mai kwagye hwane ni mo enkwagye ne onyame ahenie ɛse mo difo adwuma Benjamin wɔn hu sɛ enipa ɛde bɔne firi na ɔsoro aso mu da honhom we ya akɔmɔ na akonfo krumbe ne yekoya akonfo fie be ne yekoya nipa a oye konfo ntimi de obi bond free no konfo be fie ene yekoya nipa ono aye konfo no e di nipa bond ntimi free no ye hwe ye kasa yi ne nipa ye mpa ni munya mfa nko ba bia metumi nsafro ba bia obi nyame ya mo tsana pa wa wo pem panche dia ma okra amana man kwagye so Nyankopɔn ahini on sabe kenti no so ma metimi nsɛm ne sa asase ne de no afi sofu bia wo so won tiase na asɛm America so Nyankopɔn so yi wo body so obeto atwene eni turo se men kan Nyankopɔn asɛm kɔka akosi awu aho na 22nd mu nyina mu hya matuo challenge na mamo menim die me free ba me sena me wo hɔ ansa ne yewo mu nyina na me wo hɔ ansa ne yewo mu nyina me bai ansa na mo ba da bai mo ba asase wi so da bai na me wo hɔ ansa na mo ba me ba finhia pi ansa na mo na ni mogya no enyensem mo awo mo wacha asɛm wo bi da fakwa dindinem me nkasa kwa enim die free si Kristo Yesu asoma me on ti asɛm bi ase na kyina nopa wo hwɛ men enei ɔkyena yɛ kosiada
baabi a wo bia ne Ghana ha no meto men safro Kumasi na wo meto men safro odifo adwo benya me Kumasi edwoso Bonwire Junction Kumasi edwoso Bonwire Junction ubenya kan bi wo asafo ubenya bi wo Central Market ubenya bi wo Amakum ubenya bi wo Labor saa na ubenya kan bi wo Amnaga Junction ubenya bi wo Tech Junction de ede ba edwoso dwaben kwa no so no ka kire mate anasa driver so obesi Bonwire Junction usiwa wonim tenten so ba filling station ne wona wasiw no wonim tenten so efi ne si wonim na yabo so kokko no Bonwire kwa aha e wona be mu di fo adwa Benjamin di number no aha fa number de bi na frɛ na me ne onhia Nyankopɔn aso die nkan so obufu ye so woni giye onyame nkan Yesu Kristo dire mu ye behia amen.